nso yɛ da foforɔ de ma yɛn nyinaa nti no ɛnya bɛtɔ no ma subscribe na hyɛ link no ɛma afoforɔ nso ɛnya bi di ɛna yɛ sɛ Nana Kɛntɛn Royal TV mo nsɔmfo mede ade pa nneɛma papa ɛna mede ɛbrɛ mo nsɛnsɛm bi ɛbuki ɛwɔ social media na mo kae saa video wei mo menkɔbɔ saa video no mbra na yɛba a bɛtoa so. Coach Ibrahim, wo wɔ fa he sisiei? Amasaman. Ɛnora wo te yɛn nka anaa woante yɛn nka? Nti deɛ nti na berɛ no soe na wo phone adum? A ɛnora yɛfrɛ wo multiple wo phone no bɔ mu ara answering machine bɔ mu ara answering machine bɔ mu ara atiefoɔ nyinaa di mu adanse afei foin Woate asɛm a Ransford aka Ransford Junior wo se ne sɛn? Nea akwadaa no kaeɛ no, ɛnyɛ nokorɛ because ɛnyɛ nokorɛ because akwadaa no ɔbaa me nkyɛn ketekete ɔbaa me nkyɛn ketekete ɛna me me ne ne start pii nti me maame na ɛde ɛɛ man bi na ɛde ne brɛ me ɛnyɛ ne maame man bi na ɛde ne brɛ me nti man bi baeɛ no ɛna later ne maame baa hɔ ne maame baa hɔ no mu no ɛna ɔbɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu sɛ maa no ɛntumi nhwɛ akwadaa no nti ɔno ankasa de akwadaa no bɛhyɛ me nsa na masrɛ me mma m'ani nkɔ akwadaa no ho. From since ɔde akwadaa no baeɛ, maame yi mbaa hɔ da. Ɔmbaa hɔ but ɔyɛ ɔfrɛ ɔne akwadaa no kasa. Nti nanse ɛwɔ mu a akwadaa no bɛyare, akwadaa no ɔwɔ mu a na wayare ne akɔtɔ aduro ama na ne ho atɔ no. By nanse a na ɔbɛyare yɛ. Coach, asɛm no a aba no yɛnka no telephone so. Yɛafrɛ wo over 24 hours. W'ananmusifoɔ atumi afiri ama saman sɛ nkran aduru ha. Wo coach no a asɛm fa wo ho no, adɛn nti na woadodge? Coach, ɛmfa asɛm no nni agorɔ. And mese nti yɛhia wo, yɛpɔn no nan. Yɛ yɛaka no dada, nyɛ sɛ se yɛse, nnora wotee, yɛfrɛ wo anɔpa. Enti sɛ na woayɛ w'adwene sɛ woreba a, ka woadu. Yɛafrɛ wo dadadada, nyɛ sɛ yɛfrɛ wo a, yɛhia wo. Nti yɛn nsa bɛda aka wo. Daa wotwɛn ma yɛpɔn adwuma no ɛna wofrɛ back. Yɛfrɛ wo yɛbɔ wo amaneɛ sɛ donko one o'clock. Wo sound nyina wɔ ha wogye penee sɛ memmɔ ma wo nti a. One o'clock yɛfrɛ wo throughout. Coach me se yɛhia wɔ Kumase. Coach yɛhia wɔ Kumase. Saa sisi a wosi mu a woma mɛduru time a yɛbɛpɔn. Yɛhia wo nti yɛde woahyɛ Nyame pa a ɔkyena. Coach ɛnu kyena na wowɔ ha. Nyame de adom dom yɛ kyena na wowɔ ha. Yɛne w'ananmusifoɔ nni hwee ka o. Akora no ɔbɔ coach Ibrahim. Me nsa ɛbɔ ne nne. Na woatie, wo ba a na wabɛhwɛ images a ɛwɔ hɔ no, ɔse wo ɛnyɛ me, wɔbɔ wo din, wammɔ director din, wammɔ ɛɛ yɛka sɛ team manager bi din, ɛɛ ɔse coach, wasan yɛ specific coach no so ɔde Ibrahim. Nti ɔhene yɛhia wɔ ha. Alright na yɛ sɛ yakɔ aba yi deɛ na yɛ sɛ obiara kae video wei. Ɛyɛ last year asɛm koraa last year asɛm. Asɛm wei nyɛ asɛm a ɛsɛ nka yɛatena so ara ma asɛm no ayɛ huhuhu. Nanso asɛm wei ayɛ deɛ ɛyɛ ayɛ huhuhu ampa. Na yɛbɛda kɔ akɔsɔre yɛ abɔfra bi bɛtena antenaa Ɛyɛ yɛn maame ansa na wayɛ yɛ congratulation yɛ sɛ na ne wowo yɛ mu no ae wo white mu na ɔda so mu no nyame ɛma nkwa tenten na abɔfra na waba no nso so no ɔni sika aduane papa bia wɔ ha aduane papa bia wɔ ha sei na mmom no ɔhwɛ yie na wamedi ne maame anam akyi wamedi ne maame anam akyi ɛyɛ serious thing paa ɛna meba bɛbɛkyerɛ mu yi ɛyɛ antena aso ɛyɛ ɛna ɛkɔhu sɛ. Ɛyɛ coach bi, coach bi, coach bi awe obi turom. Abɔfra no turom na waweɛ no, in fact, na yɛda adwene ho sɛ ɛyɛ normal anaasɛ ate atɔ anaa adeɛ yi. Even koraa mpo no, coach no a meka ne ho asɛm yi, coach Muhammad yi, Ibrahim yi, wonim sɛ ɔwɔ mma wɔ yere, nanso ne mma, ne mma anaasɛ ne yere, wɔmmu wɔn tom gu mu baako koraa. Na coach yi tenaa ase hui sɛ Ɛyɛ abɔfra a ɛyɛ a na wɔwɔ no nkyɛn, amanfoɔ yɛ sɛ wohu sɛ woyɛ coach, woyɛ coach a, woanyɛ coach wɔ football mu a, wobɛyɛ coach wɔ aduane mu. Woanyɛ coach wɔ aduane mu a, wobɛyɛ coach wɔ ntɔkwa mu. Na wei ne deɛ deɛ ɛyɛ footballer ho coach ɛna na ɔdie. Na coach no mu no ɛna ɛyɛ aberanteɛ bi a na abɔfra bi a na ɔda ne nkyɛn a ɔne no teɛ a agya wɔn nyinaa wɔn kada na sɛ wɔkɔbɔ bɔɔl no a wɔn wɔ camp a wɔkɔda mu o. Na wei na ɛyɛ aberanteɛ anaasɛ abɔfra yi Ɛkɔ a na agya coach afrɛ no, hey, bɛde kɔtɔ adeɛ brɛ me, na ɛsɛ obiara deda no, na wabu ne to agu mu, na ɛsɛ ɔma no 8 seconds na wakɔda. Na yɛda sɔre a abɔfra no atwa awe, mogya retu abɔfra no to, ɛna afei nso so abɔfra no te scent kakra wɔ ne to ase, na mmoa nketenkete bi nso firi n'ase ba. Ɛna yɛn a na ɔdwene ho sɛ, ah, Ɛna asɛ mefɔn na mefɔn, fɔn na mefɔn. Ɛna ɛse no, ɛfɔn wei deɛ, sɛdeɛ ɛsi nna yɛ deɛ, ɛwɔ sɛ ɔkɔ fie. Ɛne ɔmo gyaa no kwan maa no kɔɔ fie. Na wei na ɔmo gyaa no kwan maa no kɔɔ fie a agya, yɛkɔ yɛɛ no sɛ ah, ne maame adwene ho ara wɔnte aseɛ sɛ ah, deɛ nti na kyɛ sɛ ne ba no ɛɛfɔn na ɛfɔn na mmoa adɔ no ne ne toro na kyɛ sɛ mogya firi ah, daabi, wei deɛ ɔsɛ akora no kyɛ mu yie. Na ɔne maame bɔɔ ne bɔɔ ne bɔɔ ne bɔɔ no ɔse sɛ kookyi no anim na ɔbɔ amaneɛ a wanku no a deɛ aka sua ɛna wɔn sɛ no ɛwɔ sɛ wokyerɛ mu ɛna wɔn de awɛn si ne so na wɔn de hunu si abɔfra yi so ɛna abɔfra no kyerɛ mu sɛ ɛyɛ kampo mu hɔnom na ɛyɛ coach yi a meka no asɛm yi coach Ibrahim ɛhwɛ nyame anim ɛtoo no frɛ no sɛ ɔsoma no na wakɔtɔ adeɛ aba wantumi asoma no ɔboa saa ɔboa ɔdɛfɛdɛfɛɛ no na ɔde ne bɛrima ewura ne tiri mu a obu ne tiri mu egu mu saa no na justice for ɛyɛ Rashford Ebesi nnɛ, coach no adwane a yɛnhu baabi a coach no afa. Ebesi nnɛ, antena hɔnom, antumi anka. Ebesi nnɛ, ɛyɛ police station so, antumi anka. Enti ne maame aba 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 abɛsɛ sɛ, Nyame adom na sɛ wɔn nsa ka saa coach yi a wɔka ne ho asɛm a ɛyɛ Ibrahim yi a, ɔde 50,000, ɛyɛ 5,000, asi ne tiri so n'apampam. Obi biara a obehu saa coach no, wɔn brɛ ɔde sika no bɛma no. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video a maame no ɛka faa ɛyɛ coach no ho nso mbra. Ka ɛwom, Ghana mpanimfoɔ, mede kookyi bae so wɔabu me ba Ramford to agu mu. Aban somaa nsi ɛmɛsɔ case no mu, wɔn antumi ammoa me, me ba no awu. Enti Ghanafoɔ a moka bi ɛwom, mede kookyi why wanted, wo a bɛkye no aba 50 million. Aburokyifoɔ monsɔ case mu, Ghanafoɔ a moka bi ɛwom monsɔ case no mu. Mede abɛto ɛ sɛ wo a bɛkye kookyi abrɛ me 50 million. Momfa mene sese, monkyere mene me sese na mommɛgye 50 million. To m'anim ɛfa ɛyɛ akwadaa a ɔde Ransford Owusu ɔyɛ 16 year old yɛne mo kasa yi wayɛ Nyame dea na ne nyinaa firi ɛyɛ bɔne bi a coach bi a ɔwɔ Sianɔ Soccer Academy ɛkwan bi a ɔde akwadaa no faa so sɛbesɛbe ɛfaa n'akyi. Ɛno na ama akwadaa yi for the past 3 years a ɔkɔ academy hɔ sɛ as a footballer ɔrekɔ na ne raw talents wakɔ polish na daakye wanya baabi agyina bɛhwɛ n'abusua no ɛnnɛ akɔdane owuo yayaaya a yɛkasa yi ɛyɛ coach a allegedly ɔdii saa bɔne fa a ɛyɛ aberanteɛ ɛto anaasɛ n'akyi no, he is on the run a reports kyerɛ sɛ akwadaa ne maame de ɔno ara de sika 5,000 Ghana cedis ato coach yi ti so sɛ obiara a ɔbɛhu no anaa ɔbɛnya no ama apolisifoɔ no, ɔde 5,000 cedis no ɛbɛma saa nipa no. Na saa asɛm yi ɛkɔpie Sianɔ. Alright, nurse yɛ kɔyɛ abɛyi de nurse ɛ asɛm ato yɛn ni o, o yɛ akɔ yɛn ni o. Abɔfra no firi mu o, sɛdeɛ mesimi kyerɛ mu nurse abɔfra no firi mu. Abɔfra no firi mu yayaaya. Ɛsɛ sɛ yɛ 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 kaa mefa sɛ ɛbaa ante na hɔnom bɛɛ mefa ɛnɛ na nka ɛbaa yɛ a ne 2 days pɛpɛpɛ na abɔfra no efiri mu. Na abɔfra no firi mu no, yɛnim sɛ coach bɛba bɛsi nnɛ coach mmaayɛ. Coach Ibrahim bɛsi nnɛ, yehu baabi a wafa. Even sɛ wohwɛ first video no a, na ante na ebisa no sɛ, na coach wɔ he fa ɔsɛ wɔ Amasaman. Ɔfɔ ɔte kama ɔba Kumase na ɔba bɛ bɛsi nnɛ. Sɛ ne na ɔbɛfo kaa na ma yɛahu sɛ ɔreba o, yɛnnim. Enti abusua wei deɛ yɛde sika ato ne tiri so. Madaroma, monka bi ma no, ɛyɛ justice na aba. Ɔmaame hia justice ɛma ne ba no. Enti wo a wobɛhu ne biara, sika twitwiri yɛde ato so yi, madaroma, monyɛ na yɛnkye no. Wanya afe na ɛna ɛna yɛnkata so yɛnkata so. Policefoɔ nso a mo nso moagye asɛm na moatena so no, ɛyɛ na moafe dampale. Ah, IGP dampale yɛn to de ba mafe no. So otumi yɛ n'adwuma kora mpo otumi sɛ yes. Ah! Ɛka sɛ wɔ yi kaya. Oh Jesus, kaya ne ketekete bi. Yoo, me de menka me me menka asɛm bia. Me ne asɛm bia ka. Dampa ne yɛde asɛm nka bɛgya no. Na mmom no abusua we de ɛsrɛ mo. Madaro ma yɛsrɛ mo. We de menka madam. We de madahoro ma. Mo hu Brown wɔ didi no mu wɔyɛ kɛse. Ne video ne previous videos bi a mehwɛ paa ne ho fa ayɛ. Ɛne kɛse a wayɛ no wahu ɛso ani. Eti yɛsrɛ mo, mo brɛ yɛ, mo nkyene ma yɛ wate. Saa coach Ibrahim wɔte wiase wɔyɛ dɛn? Wɔsi yɛ sɛntene no to the death. Na ɔte Ghana yɛ dɛn? Wɔte wiase dɛn na wɔgye? Wɔtumi wo ba ɛwɔ wiase nti wo na ɛwɔ yɛde bi di wo a, ɛka wo ba pa na yɛde bi di no anka wo saa ne nsa wote de wo si ɛbɛyɛ wo no. Mehwɛ w'anim a, woyɛ bonsam ankasa. Yɛsrɛ mo, Madaroma, monhwɛ aberanteɛ yi ma yɛn, monhwɛ papa yi ne yɛnkye no na wadi awu, wahyɛ abɔfra no life awie asɛ aku no koraa, yɛsrɛ mo ala, monhwɛ no ma yɛn ne yɛnkye no. Justice for Ransford na ne ho, na sɛ ne ne sɛ ne wuo na wawuo no, wɔnkɔ na bɔkɔɔ ɛma yɛn. Ɛwie o na ɛsɛ aboafo bi na abɔ abɔ mu adwuma bɛbɛ saa pɛmpɛnsoɔ yɛn sɛ na bi ma aso yɛn na kɛntɛn ɔsɛ gye nduro tiri nduro tiri yɛnum nduro yi ɛnnom baako ngya no hɔ, yɛnom ne mmiɛnsa nyinaa bom. Enti ɔdɔ ama pɛ nnuro bi nom, yɛwɔ diabetes, yɛwɔ pressure, ɛna yɛwɔ ɛyɛ A to Z yareɛ biara ɛtumi ɛsa. Wobɛtumi apɛ saa aduro no bi anom na wo nso wo ho atɔ wo. Afei meka na meka sesɛn, ɛyɛ cream yi ekura me yi, mepakyɛ ɔdɔ ma, guess what, saa cream yi Wo dwonku yɛ wo ya. W'abasa ne w'abasa, woayɛ adwuma bi ama wo ho yɛ wo ya. Woreteetee so, wobɛtumi de asra. Hey, mmaa no, yɛn pimples no a ɛwɔ yɛn anim no, moada ama, wotumi de sra a, ɛyɛ no kakrakra a wo massage w'anim no, na ɛrekɔ. Ebi si boa ma ho afɛ ɛtɔ so. Enti pɛ bi na fa sra. Afei nso yɛsɔre so deɛ na ɛyɛ sɛ, bɛrima agyaguru gya agyaguru dɔm, agyaguru gya agyaguru dɔm. Bɛrima ne pɔdwam ntumi nyɛ yie, bɛrima ne wɔn ano kenya no nanso so. Ɔbɛda bɛsɔ ne afrɛ no hɛɛ Kwadwo papa, hɛɛ Kwame papa, ɛnyɛ. Mesrɛ wo, yɛfrɛ wo sweetheart, honey, darling, baby, ɛna ɛyɛ. Ɛsiane sɛ aduro yi yɛ nwanwasoɔ de ma mmarima, aduro yi woahu sɛ wompɛ ne powder, wonim sɛ ne nsuo wɔ hɔnom, pɛ bi na nom na wo nso wo ho ntɔ wo. Afei nso atenka deɛ madi kan maka akyerɛ wo sɛ ɔbaa deɛ wonni atenka a, ɛya, ɛya, ɔbaa te feelings wate. Wonim sɛ ɔbaa, woda hɔnom na bɛrima sɛn wo so, ɛwɔ sɛ wɔdi wo na wɔdi wo no, na wogyegye ho, massage ho. Ɛyɛ massage ho nyɛ gyegye ho yie. Bɔ no bra ne bɔ ne din. Ɛsiane sɛ wote feelings no nti no, ɛna wogyegye ho no. Nti wɔda ama number no ɛretwa gu ɛwɔ screen no so, wobɛtumi afrɛ na yɛn nso de nnuro no bi ama wo. Mepa wo kyɛw da ama, wonim sɛ wɔ white, menstrual pains, candidiasis, syphilis, biribi biara a ɛha woɔ, wodwo nso a wote sɛ scent bi ɛwɔ w'ase, Ɛwɔ wo pant mu kankankankankan mesrɛ wo kɔ pɛ cough syrup no bi nom na nso wo ho ntɔ wo. Ɔno na abɔ mabɔ mu de aba bɛsi apɛmpɛnsoɔ yi. Abusua frɛ na yɛn nso so yɛmfa nnuro no bi mpa so yɛ delivery wate. Ah yɛbɔ delivery nti frɛ ne number no na wontumi nka asɛm yi koraa po wobɛtumi ɛne no experience deɛ wowɔ anaasɛ yɛ deɛ wontumi ne yɛn nhyɛ wɔ experience a wobɛtumi ne no ahyɛ experience bia wofrɛ number no nso ɛnkɔsi obia so nana bi ma kɛntɛn ɛna baabi a bɛsi no so abusua na ɛsɛ wiɛ wo wɔn antumi nka bi ma ɔde ne ho kɔnkɔn sɛn ma wakra.